Okay. Very good. Very good. Wada Roma, what the hen ewaha? Because I touch him Obogu. Pajon. Udru Jason Quanta, no amaneko, Obogu. Pajon. A honate. Pajon. Hey, Sir Mrebi, Tama near walk if you that there, no. Me kwa ye investigation wo Obogu Krobea se. Na hono kan ko moto nko na ekọ na nkoduru ya afedie minya bi nzama akura kokko mo nsi medada na ne fast me ko hwehwe kromo panyini awo ho na mde masem kosi dozo jajajajai so onye si nkwanta ho a obekọ me se mekọ no afre isifu monko afre alaji fuseni nkantre se we dia mesre no hokwo obi abeso ye hia ni moto no ni akosi no odwa so nkwanta si afa namdam ya gakra di bedru dwa so nkwanta fa bia me de bai adwuma ye den sanjuro adwuma ye bubi na anu agenim boaten ye ni ayagenim wo ko so ame hai se wo kwa akoye ni hwehwemu a enkofu bi ko kire nkomo kobono agenim e wo so ame hai ya so ame awreho adwuma na den adwuma we no sebe enipa bi tumi din samfo ewo so nanso koka no kra yesi akwa hwini Jimmy dabre wadidi amen dabre wakohyehye eno abetena radio ni so kansamfo meanwhile na twiro because anka wo kwan a wo dane a wo se contractor na ni gire. Okay, Jonathan na wo free Obogu ene baaye awia yi asemben ena ade aba beduru yenim ha bacho mitia motiefo nyina. Okay, masemu ni nyina ne se June mbese 2 weeks time no ana me offer say ba ko me ko fa na Togo ne ba no usua ana mbeche ni kente ye wo de ponu to watin ho ye na juma ntedu no bi no wo jaye ena ja wo ye so me ejuma o pai bia ma manfo mbo pallet oni master kwati me ko tema ye de e ba wo mo na wahwim e ko di pai de ba nti 2 weeks time na me hunu ana mbisa me offer say ba kuku jo say na papa view wan ono also what is say my bubu ge fend solo or the net to kwanso nko bo spray wo ne plot so kuma say ye de e ma no my bi wo Obogu ho Obogu solo your friend is solo pa solo na e friend no so nko bo spray on the plot so kuma say ye de e ma no me say ha say bi or the ko di pare ye de on be say de aba nje mi sorry a mi wura ma me fie ntem nti da kuna me offer se be ka kire me say solo na ba na papa vi nya de e mai o offer se ne friend say papa vi solo na ba na papa vi na ye de ama amisi no bi oni ko di pa ne tre ba na oja kola na ye de eho Asem Beba Dabi ana o sabe ka kire me bi se ne mepe bra na chi kwan ye de bi sa ne se makola no we a ono akwaba makola na ye de e mai nti ne trace na mi wo fi na solo ne yiri ne frame se me nya de membra ono se we do mafum so anya si nti solo ne yere sister Tevia Asem Beba Dabi ono se solo kuma se na ode pa bi ko so ko di pan ma no o ja no ho na kujo bibisa no ho asem no so ko fa papa bi e de aba odu kuma se no na inso e de e to nti aso mu nyina pente tu twene ne papa bi e de eni na chi nti o hwehwe no kuma se wo huna obeda aje chi na oba na me na ko e da ko na so me ka che ne se asem mpeni pa me bon pa so bu akura ne na e de aba Asem Beba Dabi nti ko sa me ko afum mama ntem me ba ya bese no sumo papa na sulusa tu nka se me nye de membra ono so ma no a ne refre me se an na si ti ne me ne ye de enko ne enko report to me so asem ne re ka kire me no oba asem ne fa anya asem onu be ma na bade a na me sumi waja e wabusia ese me bo me so akora no opa ne wa me nyina wo Togo me na me na ba so ya ma de so ya de e wa ha enti me bo mba pa ne me nua mu nyina de amane e mo mu nyina etu ibrahim me kai so le se mba pa se nya me pa nwumre no omra betie e mo ya de e wo ho ntejora na ye transisa ya ti solo ni nka ene kubugu police station ye kwen no police force oba report ho se odubie tu kama na yira
beto be ka kire no ye ni se ntino omo ma ne phone onko eden onko na so kumase ose oni obi atukwan ama nipa na koyira eno abebo mo abusua na mane bete ye no ye ni sei ne ye de ye ye ni sei ka no kan ye say ono bo mane no me say me ka kire me papa nti ye transfer etwe no ma na ye de ba nti so wa ba be report dia police for man 3 days o ko report Monday Tuesday Wednesday no ye hu ye de shene dia ye be take decision fufuro nti ye twen ma ukwara ne duye nti ye koye no ena 16 na ye hu ye de hye no ona omo se ampa wa beji fomu na ye da akọ na nso ye da ba ena 16 na omo nche no no mpa ye de hye ye de e maye nti ye wada na bogu police for ye de e che no omo che pasolo no nti omo che no ena enyi naekuhia ye ade chief Friday na speta ne free aso ye de e ba na e be hia na speta ne ye se sia no se na akoye no Monday ye be ko e bi oda kwa na ye de ye be pesi ya defo na emiunu ya pelo le fe na pesi ya defo ni police for ya ko bi oda kwa ne kokko edwo ne ho no kra ye de ewum ena esi ya tinti akola na wo yira ya no ni master Joshua no onu kwa ye se da bi esi no e ke bi ese kapasuru na ye de e boss aka no ade nti na yesu esa boka ni bi nti ye pene so na ese ko de enye hwe enyine be fa ka na ye de na yakọ nti ye ko pe bosia ena dwara na ye de ye ko protection wona dokuta case ni no ho speta so anya de amajuma ena ye ko commander che ko bo commander ma ni odwa aso ena commander frɛ gbogu ona bu de pasolo ni ye de e bae obisa num so no kan se ya na make ya afi de on komodi mu na ka che ko commander say papa bi no wa yira say ayi huhumu sem osesei papa vi na ayira no aye hunhum nsem wo faase papa vi na wayira no aye hunhum nsem ana kuma na bisa ne se hunhum nsem na mote na afa na so mudi ne ko di agran so hunhum no ko de na wo ye den okuhu ye aso no ka no nipa 27 years udi nipa so wayira de won tia senti no we hu papa vi na won fa no hu nye den enche no ntomu ko loko no ntimidi akwa na abasa ana kuma na semi ko hu si adi na omo peda na ye de ni enko Krobea odi akwa ne ko ye djuma no nti ne comment ni se omo ko no mo ko board no 3 days na oja akwa no ho no ye de obae omo ko ball edro ko ase 3 days akwa ne ye djuma no sa 3 days ansa no oja no ho ye de ba ko fa na ba na wayera no nso you nti ya wada ne du ye no ene bus station wo ene ja siya de ne semi hu da ba na se siya no emi no ye se is me man full sika 4 million am say 4 million me nkwa na me tua na say me ni pasolo na ye de etua what's pasolo bu se for me so say me de me tin company bu se for chi kwan suspect no dem no be okonye sika no yenfa na police ni na otwi kan no say sia no say ntimi anforce no yanko e bia oda kwa ne kwan ko hwe no mo de kokoto anya evidence bia na omuntimi nye de eni na so nto beja no ntimi mi force ya pe 3 million edi ma driver no ko tu foka ye de un pesi ya di foka ye ho nti ye koya kurube musem fo na antoa manso asare kurum manso antoa asare kurum e hona ye kopie ye na odi ye ko efun moni sia di fo ni police fo ye kudu fum ho no o sa kra na boss pay 3 days no ye nyina ye kuafo misumi ye kuani ni bi Asem Beba Dabi ye ko no mato abe na be no watwa na ye de wu nti be se 2 feel bi pe no boss pay kakra bi ma enu ko esa ye de efu nti edu cross no mo pe committee ni ba ko kan bisa committee ni se nti e boss pay be se 1 month e betime fu ana no si de bi nti si de phone twa picture ana mbe kunu su na mo ye investigation e by na adi asana ana mo se won de report ma commander na Friday anopa no me betie emwaye nti ya wada na me kufie na efiara me saba dwaso mbe hu si ya na si de frame office o ka kire me se o mo report na ma commander na commander say o me mani bill say 48,000 ebroso na commander say ne hu fa no nti no o me mani bill me no ba station ha de commander hu tona on be frame
na command na reporter mo de brɛ no hu ko bɛ asɛm no bɛ de ebe fa so nti ye bae no mabɔ ani be bae no Asem Beba Dabi. omo be fie no akutia ana one na ere de ebo ɔtia te sɛn bia na odi akyire misu fra ya fra na mo be na be si na mu so tu kwan sɛ ɔyɛ de ɔkɔhwɛ akɔla no ana wo krumu odi moto no akɔfa ne nsa na ɔde kɔnsto no ɔyɛ de na ɔyɛ ne business misu wa mo misu aba ana makɔfa na yɛ da aba ma fresh Asem Beba Dabi. fisi and pressure be da me so nti asɔn ba me bɔ Kings Radio oteni yaya amani OTEC bibia na me frɛ no 2.9 FM. ntɛn na nsa na menya mo kɔ ha sɛ menya de me mbra nti me baya ma sɛ ma me de ba nyina ni nti akwa na butu na no ye de ye hu no okay ma yɛnhwɛ saa paasolo yi a ɔne wɔde hyɛ papa bi no wɔn mo etu saa kwan no ɛdi bɛɛ sɛ nie asɛm si yɛ no one man tatwem baako atwa asase no be police station the 2 say Monday twem no 2 weeks nti ɔde kɔ asu no 2080 sɛ yɛti sɛ boy na ɔka kyerɛ na afofo bi nti na yɛti sɛ saa na ɔban na yɛhu boy na ɛkɔ bisa na ɔsɛ ampa wɔde na tu kwan na tɔbɔ kyerɛ me biribi mu wɔ ha paasolo ne wɔfa ase ne kɔɔyɛ a ɔkɔ yera ayɛ no na wɔtwe mmienu akyi ansana mɔmɔteɛ saa sɛ ɔna de ne tu kwan a ne yɛhwɛ akwan na yɛhu no nti yɛti huhu sɛ ɔde na akɔ sɛ kɔ bospe na ɔno akasa aba nti yɛkɔ bisa na ɔsɛ wɔgya akwan no papa bi ne wɔ ekuru papa bi sɛ ɔdi pa kakra yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ɛna si obi a wɔnim hɔ deɛ wodi akɔgya de wafa na wɔgya no wɔ hɔ nti sɛ kɔ no so sɛ kɛm akɔ bisa no no ana sɛ na ɔsɛ ɔkɔ akɔfa na waba odu kuma se pampa so wɔyɛ dɛ wɔayera enti ɔkyerɛ sɛ ɔkɔfa a mɔde hyɛ papa bi ne firi manso antoa asare kurumu no a wɔde ne ba saa pampa so na ɔbɛyera nsuo tɔ nti aso ɔmu pɛntɛm nti ɔtwa n'ani a papa bi yɛ dɛ ɛni n'akyi 27 years ɔde hyɛ no onim kumase ɔma kumase da dabi me osua me de ne bae no a obenyi ye no tuku kura onko me mfa ne nkɔ da onu kumase ɔde ne firi Togo ɛba Ghana no wadi mfie sɛi no 7 years ɔde ne bɔ obogo no 7 years na me titina na oja me kye na adwuma wanyi nti ɔha no wɔ me ya na ya me kɔba nti ha no me afi na me sɛ na me boa me ne be de ebe ku fie no asa yɛ na aba nti fi sɛ me de bae na wo fɔ de me soa na me ne ba me de ne bae no hu ni bi mu da hwan fie no ɔte ɛwɔ obogo papa vi ɔte yɛ fɛ ne sɛ man bi ɛwɔ yɛ soro wɔ ɔne ne twa bɛ ɔtɔre bi ɔno sɛ ɔntena faako etumi kɔ atemu ekɔ bɔ abetwafoɔ edwuma bi ɔno mu yɛ akɔ yɛ dɛ akɔ di panti ebi ɔbɛtena sɛ bɛtɛ week bi a na ɔyɛ edwuma bɔ ɔna ɔkɔ akɔtena na ɔyɛ edwuma yɛ dɛ ɛboɔ nti sisi ya no last week ansa na asɛm no bɛsi no mi bisa na ɔse ɔno bi twa bɛ wɔ atemu nti mi hu mi fi sɛ bi hɔ na ɔsa yɛ dɛ ɛkɔ nti ekyirɛ sɛ mi ti sɛ ɛnyɛ hɔ na ɔkɔ nti man ne de ne yɛ dɛ etu kwan so ɔkɔ bo spring ɛbrɛ a man ne de ne tu kwan akɔma nso anto asare kurom no man ne ba bɛka kyerɛ o sɛ bi a Jonathan yei me ne wo wɔfa ase papa vi me de ne kɔyɛ adwuma wɔ man so aba ana wanka nkyerɛ wo wanka nkyerɛ mu bia wanka nkyerɛ me mabusani bi no ɔkra no wanka nkyerɛ mu bia na wɔfa ase ne nso otu kwan a ya wɔkra wo otu kwan ɔbɛkra me sɛ wɔfa me kɔkɔ adwuma ɔha aba na wei no wɔkra wo baabi wankra me enti efiri bra aposifuo beli pasolo no ontu anamo bia obogu de bia ne fie na me fie ni me handle ne fie na achi ye odome abraba nso kwan no so me hu so otu kwan amamafo kro hu so me say ade nti de ma boy ni bela odi moto fansa eton wa ye wonfi nti ase pressure mo man no ye di akiri nkwa bia nkwa ye be ye ade bia ye da akodem bet me ka twin so munya botre asem no komanda so wo yare bisimi gusa me ye den me tu ho anamo na de ho so lo de obugu me hu so otu kwan da adwuma ben wo ye obo blue kiosk tebi no obubu peteshi ton oton peteshi ewo blue kiosk o hwe na setena mu etesen wo bogu ho me ba bogu no na omo ka kire me say na omo nya na esu adua ye den omo kopa edu obusu na omo so ye den e de ba bim
nti preocupe waye yi wasi fie ade amahan water private car the plot be say 5 Asem Beba Dabi. na wasi down say 4 na wasi down ba ko so na aka 4 wo bugu sesi the car on dadamu sesi of park na da share dem o usunsana na we den apart from on ton onyi fufu bia se bia wo kukufu sesi sansana na obuton on nature oye betwani a Dabi on do mo oton na obubu e den eton omo yi ni free police station ba fie no oma mo ho meka ahwe nkyere mo omo yi ni bae no on be ka hwe kire se be busia de aba no mu de munya botre mi tu anamo no on be ka hwe kire beti se be mu se bia mi bibi twem se no na yiri ni bona kutia otanfo ani ewu nyame be ye se mo yi no on be ka hwe kire e be si na mi kase amede abaye monte o fa asede nso nka pacho Dabi o telephone no use phone so ni phone ase ansan wo be kono pacho na bra mu kokoduru krum ho no committee chairman no amokofa ne wo asare krum ho ede ne call papa paasolu no na fuom no o ka se wonim sa paasolu no ukru ni mu o se onimu no na wodi obi sa ba ho se wo meye dwuma o ma ne betena asare krum ho on de o se won hu o so sore a okọ enwune mo ba tento hu se paasolu do bia ye den aba ho on de sana committee when ye den e kan ye but siya de nso ye kobusho ma siya de ni call be bia solu fi no asare krum no siya de ni se fio fo aka che ni se oda akori ba akosada akora na ye den eko okay adehye 102.9 FM OTEC we ye krachi bia ye friend Jonathan Jamesi ya ufri asante achim obogu ena awiabre mu ode nasem ababe pie Asem Beba Dabi dwumadie so wo OTEC FM so wo panyini bia friend paasolu ena afa ne wofa ase okofa ne free Togo 7 years eno abetete ne wasante mamu akura na nyini ya se ebisa abre pan kakra na odidi a de hwe ne ho kakra ena paasolu yi afa ne se omyenko manso antoa asare kurum ya onum nkobo spray afedia wo ba ya wa amfa na ama na wotwe mienu achi eno omote se paasolu yi na ne wo no de hye ni tu kwan afedia yekoye kobusa no a wose waka ho okwa akofa naba okofa naba afedi oba ya akura yi nka ho akura ne wei ose ebra wono nam kwa e kampo kura no omuye ombo palette no obekwa ose me kotema ye den aba no atana palette no ma kotema nti wa nkasa de eya wo mekraw se bia wo ko ba bia obekraw se me wo fa me ne tie etore bi obekatore bi so won kra me sisi ya hwan na no wo hye nase hwan na no wo ne tie wo hye na ono adi ne ho so so won ateno ho de won hye obi ase bi isi so duma no wo ye opon wo duma kan se wo den odi no ho wo den otumi kodi ni pa no abara onti oba obetimba mi to obedi bese na otwi 2 bi 3 subugu na okọ pa idua wo so me na waba okọ pa idua wo so me na waba enti sa solo no unim no dada mpacho an onim se wo fa ase ene akwada no dada onimu pa onim se me amede ne ba yen so onim na wo ka bibi na akire na asa ya da na wo se na yire ena ebe ka kire wo se wo ye sorry sese anaso wo na bebo amane ho no ma me menti ho ni ye na ho no emra bisi mi ofa skudu ku bisa papa yi wa bram hwewe mu na kasagum oko bisa papa yi wa asem no ena na ere frɛ me se me mra ena de se ni kunu okuma se na wa frɛ se sia na wo se na bo 2 o se ko ne ba 2 o'clock but na me ko fu ntanyum na me ba o se bo 2 na ni kunu frɛ ne se oni papa be du kuma se na papa bi no wa yera wa hwe ne sa wo hunu nti solo se me na me de ne ba en to mo amane ni kunu solo se solo yeri ne bo amane sa hata o se ni kunu solo no wo kuma se na wa frɛ no nti o se bo 2 no na papa bi na yera nti me na me de ne ba en ti no on kan kire me nti obeda kuma so sa de chi no hwe no wo hunu no beba solo no beba no oba na me na akwa na nso nti Sunday na anyumle no na solo na kasa ye de etu nkasa me na odo ama na e bo se na e frame se na e frame na na afedi ono abeduru sa so na oto ne sa fa na ode bo wa man ye se na asi yo akra medase okay
akrampofo enso ebebu sade ehye bo ewo asem we ho akrampofo bu sade ehye obo akram me question cry ba ko pe ne efabi okay unua no ayira no edi sen ansa na wo no wo ko police station akoye case OTEC 102.9 FM and I make us say best 2 weeks na ye hunu no and dana solo be ka kire me say akwana na ye de na say wan sa no ofifie nyina no wan report to police station say unua fifie wo hu no mpacho de bi say make us say medical car say e okodi pa na wa ye de wa ba enti 2 weeks na me hunu no na me gina yo me say okodi pa na wa ba 2 weeks na wo hu no de na ba wutim say de be me tire say bi okodi pa ye de aba sa na wo ho a wo no atumi ko say wo kodi pa enti ebi a akire no aba no abeka say oh me kwa ha o ofa na me wa ha sa okay enti ho no ye hwe ha kakra no sa okodi pa no aba no na 2 weeks na ne be ka kire wo say one de kuna kwa me boa mna ye ti say ni kuna de ne kwa no ana me wo fa se kudo ono wo si ana ko bisa bla no sa say na mai da mate na wa ba na kra ne wen ono so waja no wo ho ana kudo no be ka kire me say nipa na ye ti say odi papa bi na tu kwa no wa ye de wa ba o ku bisa so waja no wo ho ba bi o mo call ye ho sa second one enti o ma ti ase edi ho ansa na wo koye case ana da bi se la wan koye case da bi so o kasa no ade chi pe na ne ire de kudo kasa me teme anyunme ade chi efense mimida no na ire frame me say mimra je say na ye de abanti kudu ka bisa ne kunu se sinte ne kuso kofa boy na aba no say na ye de akosi akrade o kan wate ase ohun akwala no na ne wo fa ase ana ni nua ba akọ efre ne kujo akọ papa vi pa solo ne yere ho na okọ ka se yate se okunu na ene ye nua no atukwan na o se ane enti now yahunu obi a akwala ne wone nchen na ade ache ye no o se okọ akofa na ba ono be ma no oba ne se ni kunu se kujo bebu sa ne se papa vi e wode nya no se owo ho na mom one ne kwa akoye adwuma enti okobu sa ne ntino ade ache ye no mi kunu se akofa na ba den no mo ba okofa na obodo kuma se also ono onto kuma se no fe ne so onka chime se mi na kwa ne ba ntino se na be si wo kwam na wuhu nyansa yes eni ode akwala ne ko no de na ne si ho kwan se ye duru ho ye be cross okay mate enti ye bepe pa solo nso na yabusa na no asem sabre ya ye ka sei ukọ Facebook ne so a Helena ata mi nua ba owoso ya awie o hwe yen live wo Facebook ne so Jobu Ampon jumtuni Jobu Ampon ai epines sei ndi wo wiase jo o se Krobea Asante mi tie wo Jobu Amponie epines sei eya frame kakra wa jo agete Caesar o se me papa awie ma ha na me nam kwa so a me ba kumase nene akra yenso yetio yenam kwa so ba nyina yetio we miss you pa adwa ye boa enso ewo Israel and o say hey hi nana how are you long time oh yes I did good give it up okay thank you and Philip Ferdinand o say kusi o say akra ya Krobea Asante Nyankopon hira no adwuma a wo bo me wo oboase nana ponko hey adru nana ponko e dia chia me maami amre ntama me ho anote ono so tia nana ponko oboase okay amre nta awiai me ma wa ha afa Johnny Walker eno se Asem Beba Dabi ampa nana case we e strange se woni obi nam no abedru kajetia na ase nsuo ba na nsuo ba ono de wayira na ode ade no anyira nya wachi na no odie e strange ye hwehwemu yi Juliet Pokua eno se akra Krobea awia yemo ha na God on bless wate ye da se ben nana Eastwood o se akwa abo nana ya Krobea Asante ye da se nso any this contagious and exquisite program a wode som ye wo faith expert kochi enna awia yi ye nso ye hwew
ɛwɔ ha okay na awiabre yi mu yɛna time herbal mixture fo ase sɛ wɔnom nso ɛboa yɛn wɔnom ada roma ɛna ɔde time herbal mixture ɛyɛ akyidi yadeɛ aduro ɛde aba mprempren yi a yɛkasa yi sɛ woyɛ obi a ɛnam akyidi yadeɛ so nti wayɛ mmerɛ na wogye wo ho anyi wɔnom ato wo mpɔnemu ayɛ obohobohoboho waa wotumi hu sɛ nneɔma nkɔ yie wonam ano akoma ɛbɔ periperi asɛ wutu ahwe mesrɛ wo sɛ ɔho ayɛ hye ama amanfoɔ koraa de wɔn sɛ tenetene so sɛ dabrɛ ayi koroi yɛ a wabɛgye ne din bebrebe wanya bi a kɔpɛ tam herbal mixture nanonom na anom a wobɛyɛ fit woba K&G herbal center wɔ mmurom abigyan house wɔ abɛnya bi atɔ nso mu na akɔgya nhye K&G wɔ asoɛ baako hɔ afei baabi ɛtɔ nnuro Ghana ha bi ade owuram na ka sɛ wɔpɛ tam herbal mixture anaa yɛ afrɛ yɛn wɔ 0244 417 669 na yɛne wɔn kasa ɛna Dawood Scientific Herbal Hospital we are the producers of Dawood 360 capsules na saa 360 capsules wa make ho asɛmi yɛde nhoma different ɛnso ɛne aka bom de ayɛ saa 360 capsules yi wɔse sɛ bɛrima wobɛyɛ mmara ɛfiri biribi kuro de bitumi yɛ siadeɛ ebitumi yɛ ebi enam yadeɛ ebi kura tumi yɛ koko ɛna ebi nso tumi yɛ sɛ umogya na ntini no emu asi ntumi ne afurusa ne yie mesrɛw Dawood 360 capsules nanonom sɛ wusisi ayɛ o ya ama ɔbaa sɛ wukunu bu a untumi nhyia no wanhwɛ yɛ ɔbɛte asi abɔnten wɔn nso Dawood 360 capsules enti wei ɔbaa nom na bɛrima nom na mo kɛse ani a ɛyɛ yɛn nkonkoa ɛna wɔwɔ Dawood ointment nso wɔ hɔ yɛ no deɛ sɛ sasaborɔ sɛ ahotutuo sɛ wapɔso ne wapɔso wakyiri brɛmo wadwumaden bi a woyɛ nti wobɛba adekye a wosɔre akɔkora no a wohunu wɔ ho ano Dawood ointment ne bi na yɛmfa ntwiw yɛde twiw a wobɛyɛ okay why baabi ɛtɔn nnuro biara na yɛtu nnuro tɔn biara kɔ mu a kasa wo Dawood 360 capsules ne Dawood ointment oba OTEC fie ahwehwɛ Asem Beba Dabi foɔ nso a wobɛnya bi afiri wɔn nkyɛn ɛyɛ afrɛ yɛn wɔ 0244 886437 na wɔne Dr. Dawood nso nkasa Mufli Ismail Abubakar Sadiq Osenana, I swear the case top serious. Asem no ehye is really dangerous. Ehia hwehwemu. Well, yemfra papa no na yemusa ne se aso papa V away. Okay. Mama me super action for any men komo edi kamera. Ohene ba napo kwa bitu. Ohene ba kwa aba. Umpomu yes ye die wadama brumu ni entie nro no de ayo. Yo me da se me chiatiefuo nyina. Sabre eye super action herbal center ena ye ne mu edi nkitahu. Na super action herbal center ye kofa bai. Aya kofa a gentle herbal mixture. A gentle herbal mixture e dia begamaso. Menu ya wutie me. Bi wasum na nkoma me na otwetwene tie ne pa. Nipadua na akasa ye wo hon menu ya nipadua edi moja ene de ye adwuma. Wo nipadua ne ye senya freduane a ye diem a ne dodo na ye nyan abroso na titi nipadua no amaman ene srade amaman ene srade ena nno bebre ye de gu enobae ne so no amaman ne content na wonuane mu no ayede akosoro na dodo na nka nipadua ehia no ene nipadua na ye de enya ebroso ade bia so ebroso amenu na abaye bone ewo nipadua no etu behu a amaman ne srade yi agigi yanuanom bebre hon ma agye omu nipadua afa obi betimi atu anamo akwa hospital ne doctor beka chese amaman adoso wo mojanim pedro betimi ayede ayi amaman because amaman na adoso wo mojam no de ede bra ne se emma kwa mam nipadua no enye na dwuma ye emma kwa mam mojani ntimi ne yafrusa ne ye ebekwa kofa yare offense stroke ena de ede abraw so etu tie mi a amaman ne srade na ene yenuanem adoso ade wo haw ene ateti abre ni padua no ene adoso kwa kofa adure fresh agent ye ba mister ade abadwama so eti yarwa wudo bia eye amaman anase slade na de bade adura wonum bia betimi ayi sa wo haw ene ateti na firi wo no anya ofa ahudie no eye adura ya tundi se agent ye ba mister ebia menua wutie me wabo wa for the past 20 good years
cough mixtures a wodo kyese e wadro bia no wa wonum bi enkwa me kamfo reference agent ya ba Mr. Ediama obi ho no ma otokete so a wona emoja no kura ntimi eni afrusa ne ye ebo be se donko na ni kagu so ebo be se donko 1 o'clock na sesebio anadwolo na ni tie nya ade so obeda biem me kamfo agent ya ba Mr. Ediama mimi abisu etie me ni haw enyina ne se ono ankasa sebio waye kase abroso enipa ne sebio onante kro ontimi nya dai enante wono ahwe na fu ne sebio sedie nipadua asia difam na onua se waye kase abroso na pese otwea adura fresh agent ya ba Mr. Obenum bi na emom wono number na me de betu dwa no ba modern frame na me kire okwan abenum aduro na wo beye dai wo betwe na slade ne amama na aju nipadua na fa no eso beye dai ebeti obi ho no ma eye wudo mpani wuntirim na tutuo se wo kotodwe wakiri kase wakiri bramo ana obi ho no ma ni kotodwe itimi ya dai ehunhuno me kamfo agent ya ba Mr. Ediama enawi halitosis ene how wo kasa no anu eyinka because amama ni chichi fini ewo ni padua no no wanya dro bia betimi ama efina ya dai aba abonti enti ewo ni padua no ma na ya dai na epro amami ni abi wo no ma wo kasa sebio no wanum eyinka bone me kamfo agent ya ba Mr. Ediama na wo no be freme ni a kire okwan ya be yusu adro we no wanti wadanse bebre na yusu adro we na halitos omukasa no manum eyinka no eneko obi hon ma nurse ni potimi fro o se sa yare we na nka minim se ewa adro na agent for mami hu sa ampa halitosis anu adro ewo ho eye hania na etetew an obi hon ma wo de ne asthma entihyewa ade ade de se hanio entihyewo eye amama na de ba kopa agent ya ba Mr. Ribino wo so eye stroke enani wudi asie ene stroke no ekọ na suwa kasa hwe oni padua no ma wo se ahoden yedai ense de ni padua no wo ho na wo se eye dai wo so anaso honam atwetwe a me kamfo agent ya ba Mr. Ediama wo bedi wadanse pa obi so hon ma yare wa ahodo na ni wudi asie because wan kasa moja na kasa na hoode na yedai aba fom umoja na hoode na aba fom ma wonsa ka agent ya ba Mr. Minua emoja wo se kọ wanimu no emoja dodo no entimi nkom because amama yesisi entini mo kwan me kamfo agent ya ba Mr. Ediama obi ho no ma wo ye oba wo de ne ye menstrual pain because ni padua no moja na ankasa no amama ya ju moja na afa etu busu meso na wonsa guti osini de ne ye ni dane enkrofo aka chese ni dane ye no oduro ni wo because yesisa onum ni dane ye duro a ekoba se ekwa ubenyinsen enya nokure kopa agent ya ba Mr. Nibinum na abedi wadanse ba ma wuntini masisi usisi ma ye kuro ene sebi obema esole abakasa elastic bia ya twemam na broso a me kamfo agent ya ba Mr. Ediama enawi yusu adro we bi na abedi wadanse pa wo ye gya ho adwuma wanhwe bedrum rebi no doctor beka cho se me nko gya ho bio because wo so moja na ho ode na yedai aba fom me kamfo adro fresh agent ya ba Mr. Ediama ebia wo de ne hypertension moja broso anasa wo de ne diabetes number no na me di tugar bo modern fa number no me wie nkomo na betimi afre na ne yedi nkita ho ya number no ye 0245 26 38 38 0245 26 38 38 ana 0244 85 6459 0244 85 6459 onua edre fresh agent ya ba Mr. De obi atimi no bi apart from say bi oyenuanu ma na mafa yefunu no wonu maduro bi esiesie ni padua na nkasa ede ahoden sonko ene nkanya sonko na de yedai ede ba ni padua nim enti se wutie me a onua wakwa hospital doctor ka cho say even wo hu ba bia yare ne hye kopa duro bi no obi ho si mi bi ne nam ni padua nim eya amaman na ye sa de no wonsa no nan nyina no ebo so na sia tata me ka fo duro fresh agent ya ba Mr. Ediama enawi Messiah ointment de yetete aduro said ye panyine kan no Messiah asase so ointment bia no wa na ho de ekuta no eduru Messiah ointment because that ointment we no ointment mu nyina Messiah say ye usisi ukotodwe wakiri kase wakiri bramo ana obi o wanya accident ache eno ho wotinka se munu tutu a ma onsa ka aduro udware wi a ti aduro bi na wo de asra ebia wo ye adwumaden obesole anopa bekase abo keteso mesraw mansaka Messiah ointment wadware awie no ati aduro bi di asra woto wa beda na ho
adeɛ bɛkyɛ wɔn ankasa bo sampa wɔn ayɛ dɛ ɛsisi wɔn so kama ebia osisi da yɛ ɔyɛ make up for the first Messiah ointment ɛdiam ɛnɛwi wɔn ankasa nim sɛ super action for yɛn yɛ de reference master P abɛdwama so obi anya bacterial infection bi gonorrhea syphilis chlamydia ode po ai na se candidiasis a edura betimi anoma ebedi wakagye be ye free wono eye edura ya tundi sɛde master P nanim ya number na me de betu dwa no ebia wo so dia no wo diabetes asikyire yare wakoa enko onua yesi ye de 6 months etu yare na se ye nkase betua sika ne tu o ye no every month obegye dura na adi sika ne beba because ye gye duro ne di etu wankasa wono for the first month enye obi na beka cha o san ko na kwagye aduru no eti number na me de betu dwa no bomodra so befa number no na wi frɛ na ne ye nkita ho ya number ne ye 0245 26 38 38 0245 26 38 38 ana 0244 85 6459 0244 85 6459 sa wo pedro biato mo amwo adweso no bomodra so beko na yam ye heba ono wo adweso ayemfie ho afi se Evans e wo kumawu obetwirebo akodua janse okwa abenya bi Greenleaf e wo tafo afi Top Amazing ono so wo tafo Methodist Church wa Pure Heba e wo ebuakwa oni police station no na di hwenem Top Star Heba ono so e wo atonsu Unity oil na chiwo Dani Heba ubenya bi Blessed Record KO afi ukọ boga ebibidro fia enro ni bi ho Sewa Heba e wo Asante Mampon Habe Heba e wo Asafo oni CPC na Yobsit Smart Heba e wo Obuase ena wo KO so a ukọ Fred Mess Heba e wo KO a wonsa ebeke enro ni bi aha na yede yankomon ACA da sene yebesa aba ne ene mo abedin hyiemu mo yada se you know what awiai ene wonso wonsem pa wode abesom atiefo Super Action Herbal Center onom ena ene awiai yene wonom abonkomo ewo afidie badwemba yisui 102.9 FM OTEC na oba WhatsApp message any normal messages hwa mo adwenkyere no ewo ho akra ya Krobea Asante sa papa no papa maso mama paso lodum the phone obi my opayini maha yes what to say rather dum na sorry boko ya so wo manso mpata mo meboa mpacho an o wa asare krom na usuru so ne be kasa dia se hu hia so be kasa nipa no usuru so be kasa nti hu hia so ne ode ne background put say no obi say obusa bi o say anyanyam bia first day a one ne kasa ye asem ni siwie ye no na nipa no o hwe se ne wo kyere a na wo otesen na hu ne yie ana na hu ne yie nipa cho dade na o kasam no kyere me no ami so wonya bo trenti no nko busa fama no ka kyere me se we enye case bente nipa yera ye fence ye ko hwe ne ye ko hwe ne nti ye ko na aso nti no obo ne bra ami so se me nka so obo ne bra beta se na ba se mi so mo echa wo busua nti bi so ko busa fama na mi tin fa mo busa fama chinye de eni le chin se me de ko police station ho me kasa asem no sisi ye so no ye ho na ya ba asem no sisi ye so no ukoku no so ansem o mo kafa boy no ho no ame hu ayede aboye amanfo kan sem fa pasolo ne mpacho awe ni siye no sa sem we wunu ya yira aye sa okay meba jataba awura ya wo frɛ ne ba ya asusuru di asem na wo ne kan ti asusuru na ye be chietiefo ye di nkomo na mu na ofre sim se that area honomo insiana eben asare krom na nsen ya omakoyi abrantie bi afri galam se Peter wawu ewo ma area hono bia nim enipa no ba bi ofri into omo de na ba agrosum mortuary inti senkebe ya abusua ne mra mehwe se yo omo de hye ne de a eno na osuru se oni ebedi hu nkomo no
na se we de anya de ese susuru sa friend ma me bio that's where they say your public information that you want to give. This is not about any somebody arresting you or whatsoever. Enti we na ye enkremu bi a wo kire enu betumi aboa enkoma aye die sabe yen yedwuma aye die enti da bia ye kan de kire mo se ye ne yetiefo ene di sa adwuma ye aye die enti si ye di dwuma no na se wo ye otieni na wo information na so de bema ye ne a ense se ehu tonso ehu tonso no tonso sese mawura wo hot say now say ukra information na mensuro wate program ya ne mo atiefo ya ne mo an ya ne mo ye wate ayi sa program ya ye mo kire se nanse wo bi ato galamsey pitim e wo area bay e na wo de esi ye kire kakra hon see ye ye den e no net sen ye den see ye Obianim ti ba said Friday na nyumre no. The Sunday na na team hu so obi daga pitch ma we da pitch ma wo. Sunday na ran be 1 o'clock no mu be yin de ko police for the father ko. He fa police for na be fa ne ko. Anson kwanta police enti won be yi ni free pit mu won si ana. Ensi ana no dansu. Galamsa mena mu na no oda ensi ana na ben asare krom ntacho wan fu na opasa ko ofri nsi ana na wo kwa asare krom ugo hwebi ntacho dabi na wote ni ese boy no wo mfie be esen media minchi menche my boy musa kakra so ye kokko kakra ala sada nyini pe be wade no nwa bebre dabi na no atonsuo ni mu ache mo hwe na na so wache enti wa huhu bi I saw it see how bad na ne scan na mu a pai the rest na no mo che sa so na scan na mu a pai nka oba be pai na sa wo hwa ne no ademu ache kakra enti manso nkwanta polisifo abefa na akɔhye mo kyere ana mo kan pipit na wotom no mo ka so wotom na benfie ana wo wuram benfie omo ye adwuma wo hokra omo ye adwuma wo ho ba omo ti free sa pit ni mu ana mo call the next pit another pit nti da old pit na mo ti free mu na nipa ne betom obi anim ba bi asa omfiri nsi ana ho nso dabi mo hwe na nim ana che se wo mfiri nsi ana omfiri asare kromfo se wo mu nim no like obi anim no we am hade sa pit na wo se no ma ya adwuma wo atukọ no boy ni beto mu wie ya ye beyi body nsesi o mo san komu ya adwuma dabi se said o mo ma obi anya adwuma bi obi anya adwuma wo mu bio dabi ya da se around area am hoko obi anya adwuma wo ya da se new information why okay I'm saying that to help the nkoma na ye di na awura na we nso ye hu bi wo fast no what say well the class is me that's what jeje kakra but owa you watch any kitu ebi but no mood this one shada nwa ni mood unless you contact the Manson contact police and see what is going atie for mo ntwa me ba se si ya ye ka say pass solo de ne phone na dum ansa na phone ni bedum no na jataba ene na kasa mon koso amfrefre nti mo ma mi ntwa me homra na ye hwese atomu a ye nya na Mami money adwuma udan ya ye fe Mira me da se na esomo ye no na aka o ano de anyine ho mami aha dan a ya boso fefefe nyina eye donima sea complex ahunu se etoda enua ye de boya dan so no eta hunu anase mpo emuta akoko a eba saa na dan ne nyunu enti odi DSL alloying steel trusses enadia ye de go dan so aba edan bia utumi di go so elfo ena enwe na aten enti se odi DSL
closing steel trusses yi egu dan so wia na wo di donima NMK premium roofing sheets enchansen aboso aka ho oh na chese adwuma na NMK premium roofing sheets enchansen adonima dia ben ye o ma hodo ye wo NMK lawn span alozinc and the governance IBR and NMK nails emu pia so se woni sika donima e ma otua ne kakra wenum ye latest products donima dia ba abeka dada ne entimi nkɔ he kwastafo YF Johnson obenjiare anafre 0244 126625 and 0540 101 555 donima steel complex babia at the power efuo no Patasa Hara Miss Sunny G capsules. And now you are doing another Johnny. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Come on, no queen. Me, I'm a cocoa fish too, Abama. So, me won't on the swat, and I'm the day. And now I tell you, no, I'm son or Casa, I said, my back, Mamma, no swap to be anum. Some them are could be anum. But okay. Don't you expense enough in a look at that? If you're watching me, and I've been one, you tell me. And I think so. Obey we are not the Munia as a municipal. The Bayern so hey, I don't say, don't watch about Nami, Professor Mose, don't ever. Zahara Miss Sunny G capsules. And now you are doing another Johnny. Zahara and Rupay, a busu or my muheba pharmacy, Nekameka shop beer, Freyin was 0246 3483. 34. Some are you obey. My poem didn't be here. Nay, 21st clinic. What 21st clinic, dear? As no fidia, the Yanshemu, and there's no fidia, they say, dear. You were infidian in Rupa. Ya they say, dear, how be a near tree. Akumaya, dear, as it's a dear. I want to share, was this, what to a centenary to war. Yafunu, I want it and no sense. 21st clinic, you just can't. Ya Yamo Jamu Shishemu. I fed here Sumasem. So one to Winnipediana, won't tell as soon as I want one day, and as soon as I want one day. Yarabia when you're free. Inti anuma du abra wonim yare no kofa bai ene da ho no 21st clinic wo branches bebre wo kumase wo ba 21st clinic wo ahwia omone ahwia total filling station nedi animhwe a eben alpha radio Accra ye wo domi market heavy do dynamo a ye nkrabata bin so wo BA any seshi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom. Hey, hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huadeng. Refuse to grow, and young offense Wabek. And what day immune system or Yankopon, and your ready Pedrian Musamaya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a Peja immune system Nabribia, Yariantimu. So say, dear, a month for the one, Eddie Imbusaba Mesa, Dronua dance yes, and Yarwa who ran Nipa and Nina Etimi Banaso, and Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a honka. Now Yamwa suing no, a boy a home buying every home. And now I'm pa, one Yarwana Dada, no monum doctor and Rono, and num Imbusaba Mesanoa, and Mama who are deep in tea. Yawamuntim Pose, Yaria Esomo, Imbusaba Mesa, a walk Kansi, and you are may move Bia Yato in row. At to 0246 20 8496. FDA, Ashisha said, Jadian Cratu, what Jatu say. Hey, sister, Wunkwa to Adonko original hand sanitizer. Edu. Hey, Dr. Kweku Tiada Roma. Wafa ho can be a figure of so. Am I a fool? Na me to be a coachama me fearful. I'm be any. What can say more? Madam, me pacho, Mamin so 5 and coming there no why. Now said ya mom for Adonko original hand sanitizer to Muno. Manya stadia, Wabafuma Jam. A sentence said coronavirus no abano. One bush for the agrobe. I don't know crap boss. Adonko original hand sanitizer in Sudi. A free Adonko company limited. That is a quality one some the account. Trodo. Aqua water do a woman in Echino. What the aloe vera and swafra. And sound sahon. And shamna air for said the sister you can. To me cum germs and bacteria 99.9%. Coronavirus and other viruses no. Omuvencha pe was a grabe. Adonko original hand sanitizer. Ubenya bi pharmacies, chemical shops, supermarkets. Angel TV ni Angel radio stations bebrebe ya ewo Angel broadcast network ase no. E Ghana ha ba bia wokomu so a ubenya bi ato. Wo mu otu bebre no ebetimi akokuma se kronma bo hia. Adonko company limited factory hwa. One fresh 0231 30 32 60 and 0244 83 22 86 and 0244 18 66 12. Adonko original hand sanitizer. Coronavirus
Osnokra. Pacha, what on Kusia? Ane, yaton regular eggs and in nature's finest egg powder. And none of my customers in the bill. A natural egg and ya yen powder for. And it's not customers any Jew. A bit to me at the hot afeba conenyashi. And then monso, net denoso to Sokoshia pa. Way a year so the best free to move. Being here is all this, one makes it. That's one young Kosia. What did you say in dropping on Mudiae? Way a year Akukum Kosia. I am for chemical bianca additives be anymore. And ya yen powder for a 100% natural. It's in Niani within Kusiayan. But to me, dear Noyana. Ane, customers at for egg powder. No more dear you won't consume stew, fried rice, pastries, omelette, any dishes I would want in Nabi. Wow! Anyway, tell me any. Nature's finest whole egg powder. Simply egg. To phone Fred 0553 151 971 and 0504 943 118. Online for www.sokocenter.com and as www.crepygroup.com. FDA Ashusha sa Adrian Crowd so ya to say okay, yada must say ya koya ba 102.9 FM OTEC and mutie Asem Beba Dabi any dwumadia utie edin asemi ya asemwa obagu ena asie ena yede honsam no ede esommo akura ye frami kusimi wadankwa ame na wiase udi bone a ediwachi oye papa nso a ediwachi normal messages na making kan no solo no yemusa ne nsem yi frise de papa yi kan nana nsem bi wo baabi utumi say there is something somewhere ko kresi wa akokwa amon eno o se akra pasuru esese ya chiri bio yenche no niembie mi hane kakra bi ano kura bi ehye baabi bi ano akra be pie nyemfa ne nkogina mranim ne mra ne nini frise krachi ya semu a woken ubetumi afo obi ba so ne kwaye adwuma wa bra mane nkasa okasa yentena se. Good afternoon nana ya Krobea Asante from kwabna na me wata soma so na pasolo dia no pese o kan de kire yen yete na se a enye yi okay pasolo no ansana ye betna dwumadie so no sebe se ne amu amani tua kwane a ye fa so di edwuma no eye sekan nu fanu etwa ha na etwa ha enti opanyini de na sam no ba ye pe ena ye ma patuo se patuo nwuram no nkope pasolo no ma no mfamra ampani ampa patuo kope pasolo no ma ede bai jataba ene ne kasai se ye ya ye kasa wo radio yi so a ye ka kire ne se ye befre no na ye ne di nkomo na ye hunu se ne ensem ni mutie no pasolo fon adum ya frena pasolo number enko jataba udi nkan frɛ pasolo yi no krenana enkomo be na nidi ye nana me de asam na pemo no ana oje tum se ane one abrante ne kokoye adwuma ana mi bisa ne se ehefa ana o se manso area ho ana me se one ne na koye na area bay de one no eye fast ana o ende call no ba ne kasa mu no na opanic kakra and no one min di san komo amene ni di no no panic is say say ne hope say ya bo guide din a kire no o ma ne hunu ba bi a wo frefre me ma ne hu o ka kire ne se ye be frɛ no me ma ne ya we no no nso aboa ye oje tum how many times ena wa frɛ no ena afrɛ no nso ade ne ye ka de kire wo nana papa ne sha ase se wo kasa no ana me sha ase se me frɛ no na mama na ya we se sisi a no afa na bre na so se ye kɔ me frɛ no na ne phone na dum nti na me se bi a ye kasa wie ye na ne phone no edum ye no and be a open baby a charging up till now my friend more than 20 times the phone off see a cry friend cry off okay atiefo nya botre na enkomo kakra ansana ye ne krache no beba radio so jataba kra ne ka kakra bi no moma yintie kitua bi Me too. You say, I demand you, no, and about you do on.
I start to see about you go One in a coin in a quiet Jumana, one must be. You call her Manso. One hour in a quiet Jumana. Ah, okay, it's winning. Ryan Samobi mo. Enkomo we na jataba ne di kakra, but sisi ya ye kase as at now we are talking. Pasolo number is off. Ofre no a enko. Okay, abejafo bebam, akrampofo bebam. Pasolo kakra ena opanyini ya ode asemu abey. Akra. Yeah, Krobea, unim. Ade ba ko a. Asem Beba Dabi. Aya na medi ho yaw kakra ne se. On se ye kronketo awu no, eduru ba bia na obi ewo nkapre kakra bi wo no ho, dandan ho, o bia kiosk bi kakra otimi dis ka dandan ho a. Oni ne yade bia aya na aso omo ne police for ne ye so close. Oh, eno sembia na amma kronketo mu police for no. Woman ne womu ase omu sem ye kakra no nkuta hodie no ensem wo ya omu to me ase I don't understand ebe ne na wo se bi se komada sem yare na wo yare asem yare asem na asie asem no na asie na we kura no de enti na acts of say ye kase so no da so te oni ba mu ho to ade na obi ni hye de ye hu no de enti edru baby na ase ensem ne bi wa wonni sika bi wa ase wo yehia ni bi no okwa ne ye dodom wo timi di nipa wa nkami o wa be fami di shed na ko enuam enipa na ma na wo de wa ba o didi say ya che ma be ko hwene bla okwa hwene so 1000 years na so lo hunu a case no way ati sa bogo so for no e say bobogu amamre biem se kura de sa badwa so ati just for any real arrest no mia solo omo you mre bi ho adu ba bi ahwe na Krobea it's a say also ya accomplice because oba ne ka ho sana mimi hu no oba ne ka ho wo de omo fre oba no interview oba no a o metensem oba ne na ekofre we say ye sorry o ye tio ye sorry say ye di wo fasini to kwan no ya mo wa mane ta oni ni kuno it means this what I'm saying I come okan ati as the police for ni invite to oba no so no to oba na no obe with the difference e wo ni kuno no asemu ene oba na asemu because asem we bie ni wa sebi uri na bende ni ye be ja asem na me da ho ni ye say oyare edien na onu ne ti wo ton ni nsa oton na petashi na obi ye mo hye no ni ye ha wo bi say won na be fa me ni shefi togo ba ye ana na bro bi ada say bi okugu ana se si a pressure be ni free fie ba wo so na pe kun ka se no kire won. How do they believe you? Pressure be ni free fie ba wo so me pesa o ka kire me se mi throw bo ma ne no obi entimi mai semina me akora na chire kwadi na akọ o ma ka kire o se kwan ya be fa so apa akora na ba bi apene bra o mo kan bet obi entimi ne dey mai you fun say if the police were in this man's shoe they don't come in say come what don't say were in the shoe mu how did they feel say no one ba you say don't say no say shoe no na wo bia for bi di shed na konwuram na onu na be ka tell mo say onu oduru kajetia na nsu oto sam kwasasem we what do you believe it ensu oto ma wo de what me na kwaya ba na obi di shed de nsu no said agada na kunu e de na kunu okọ twablanti otie na kuma nyina ebo pa hwehwe osu ne yetimya ma solo ne ti wo didi oni na yire ti wo didi
whereby ya one cause independent feeling change and sana di nipa to kwan o di nipa ko ye nipa na ma wa ma o twase ma wo besi kwa se ne nsuo to nsuo to ete ye den nsuo to no e na ye den ena akura ne san free na chi wa hu ne bio na saa kokona story we when we ka tell obejadi akola onye 2 years akola o onye 3 years akola awo nim se watina bogu almost bet 15 years ati oduru ka yete no nsoto no okati wo bia se papacho me ko bogu station ya be kire no ana ye kire no wenye nipa obetimi ahira okumase onye childish onye even apotofo 27 years. 27 years. Niti so to kejetia. Ya fan so make masida. Ya fan o make masida. The last of bogu. Ati bogu ne enka ni trim. Ati bogu. Otumi koteman so ba. Ah, ati ensto no. Ah, why you kumasa no? Ati mi se me pe bogu station. Ah, asa be grani. Oh, edu be bia na se enipa bia wo do ni be show mu se on hu chire wa obetinya bo ano on so you man on da so nyina asa because abantie the last hope na police on timi fam ran say ne sam an koyi opa ma abantie nya mistake on fa bufo on fa yaw en ko solo fie say masa enne today and coveting the process for my abantie we what the jojo na tete na adaya or the mrasha the same na solo ndi ofam mrasha the same ofam mrasha the same what me abe you obi ni shed na konwam na nipa no ama o na ono ne to odidi e na benti wo sun ma yentie solo no jataba ne kasa kakra bi no tie ne yie If I don't say, something to say, Ankasa, to what? But yeah, but now. If I don't say, something to say, Ankasa, to what makes him my wife? You say, I demand the Nemino and about you do on an you start and about you Guswa everything. One in a coin in a quiet Jumana, one of you. You call a manso. One hour and a quiet Jumana. Ah, okay, into winning. Today, Jatabe Busana, some Nanuensi, and no catene when the end of it. As a Krobea, Master, 1 more 2 years near a Tomanim. Our woman, dear, our mrum, I was smashing her moon, a Ghana police service. Because a blank way, Massa, the person and your BBA made I believe in tradition. Go to your hometown. Go. Yes. And try the day. If I'm not serious, if I'm not sorry. Nyami baya wa nyami otimi ye. I'm telling you. No na ya de nya. Oh. Now wait me. Nanga nyami jo, nyami onu wase. Bone ye fanche. Ebrani dua. Na ebrani dua. Ebrani me do no na what them. Oh, every baby woman can question nipa. Let the principle be principle because say what now say a breno obeba brose for say commander yare commander tiye ya commander yamu ye ne ya na solo no onye sika o didi kokrom dia wonim ye bia wo honhum bia ko ye si solasne fo nyina say onne obia onim onua ne ho wo bia so amasefo nyina say anka sa wawu me say wa yira say obia onim say wa yira o say wawu obia onim Nigeria kwa na yira ne ho bi obia onim onua ne ho bi bia say wawu say wa yira o de nam no so yira yo I'm telling you say wa anya sa na musoli muso mu na mu ye na mu ne hoye mu ne hwe I'm telling you because they do know I do and heaven we go a code and nibram oh who from go heaven who ye Jiminy uncle heaven I'm telling you who ye Jiminy do go heaven cause nyame ma ya dwene se ye fa nwene
eche tu baby a aso reason naka obi betina begina say me ebushep ne na me ya amroba massacre na wo wote ho wo da so te ho OTEC 102.9 now that's what you obi akunipa o wa kunipa ene ogina ti you so pretty adan wasaka no yam roba Asem Beba Dabi. now there oh masa okay right emma wakoma nada o emma wa dream deceive emma obufu na enfa wonkofo enkonfie ho enkonfidanize ne bia dabi don't do that the obetimi aya ne say se principal na ntimi amwa kokrom yeah grandfofo but we enioma bi wo hono mo a esese yesua de e wo ho sebe enipa wanfiri prekope ene obeye enipa ofiri sebe obiyam ofiri fie bi mu enti se sebe obefa nipa no na ode na koba bia onsre ekwan ema nipa enam ne so eba wiase ana oba kurokuro mu no oma awokwan a untumi mfo obi ba mfa nko in the first place wafo obi ba tukwan wankra wafo obi ba tukwan wankra ofa nipa de bari tu kwan no na watwem yenu achi ena ni nua ba akokọ wo yere ho kobusa de se yate se okunu na di yenua ni tu kwan o se oh ane na ye sorry se ya mama ne ade ache ya na yiri se oh me kunu kura akọ se wo kwa akọfa mu nua no aba ebo tu pepepa na ne yiri na frɛ krachi ya wote adwonata aka kyerɛ se me kuna frɛ firi kuma se me nka nkyerɛ mo se muntia na se mu yo me kuna frɛ firi kuma se me nka nkyerɛ mo se onu mu frɛ manso eba beduru kuma se pampa so no ensu otɔ otwa na ni kwahwɛ n'achi no na papa vi eni n'achi papa vi ayira enti ɔda kuma se ama ade akye na wahwɛ so obehu na ade akye ya pasolo na ba se mahu papa vi wɔno odi nkan kora wɔ police station akɔ police case bra busua kɔ yɛ se wɔno kɔ akɔbusa wɔno de hye na se afiri ne hɔ no ɔno kɔ police station so kɔ case azu papa pasolo kora di nkan ba be case se wa be case se mode hye no ne kɔ no ayira oba mo hɔ abusuafo no mu yesei bɛn wate ase mo yɛ amadwen sɛ mo bɛbu pasolo na ana dabi sɛ me nkono kaso me kyerɛ me ɛna me frɛ me nuanu sɛ na ba ntomu mra ntomu ba na yɛtwɛn na wa ma na yɛsi korport nti yɛkɔ na police force ɔbɔ bɛ 3 days ago abɛyɛ case wa bra na mo kora mu nim hwɛ okay enti adofo amutie saa asɛm wei enie gataba ne kasa kakra bi ɛna yɛbɔ ya yɛde kyerɛ mo a mutie yɛ no ɔhwɛ na questions a ne gataba ebusa no na no soso ɛna ɔno akate no sɛ wɔna ho nkoyi ano no akonya asɛm enti ɔkate no meba memo abam ɔkate no wa magyataba anta nkoso amusebusa ne nsɛm no ohu sɛ yɛbɛfrɛ no free ha na apɛ wadum ne phone na sɛbe saa de wei yɛnkuro nketewa ni mu sɛ ne akora mpɔfo ka no ewom sɛ obi wɔ kuro ketewa mu na ne nsɛm yɛ kakra bi a onim sɛ ɔyɛ superior the person thinks he's superior to obia owo kuro ni mu bia ɔno na ɔyɛ obi pa ebi na ɛkɔ so yi abɛrɛ na ɔtɔn osisi wadan atotɔ wo ka na wo fam de hye pia osika na awanya no ewotumi wo me de hye ne so ana no oba de I will say enti obi a wanya 27 years onim obi a telephone number sɛ wayira ewo kumase na ontimi nsere obi phone ana wonkɔ ba bi ye mobile ayi na wonka sɛ mesere ofre number we ma me onim obi a number sɛ 27 years Joshua mi ofa si kudu na solo kasa na iriti kasa no onim no number otimi je obi phone ye na efre no enti akora ade ne de aposifo no mesere omo nwi hu ye na omo mfa na ni saa ko me misesi a mete omo yemu ahye me if you say 27 years de woni obi number eduru ne eden a
obetima sere obi say my yere ntima mfa phone enye call oyama show wode e ho say me mo ahye me say asa de keka ko ne de asa nipa no onye te asa ni bio no sao say na me hu because ka phone ko ade ko be frɛ say mayira me hu ba bia me ma be di ya o ma yese yo enti me ho na me yam hye me akra de na me ka no okay atiefo amutie sa asem wei mo nso mo dwene sen na efa ho your WhatsApp voice note na ye momfa ma ho fabra wo WhatsApp so kasa men kasa tenten ma kasa no nye short and concise what you say 0244 211 772 fafa somaye Naskeba clinic eye ultra modern herbal clinic na ye yedwuma yedie no kwasem ne se ye de mfidia bata ho ya na areho se obi bebie na no na se mo obeka ne se media me yade wei me kwa enko na se dia me ho kura hyehye me mesrew wo de ye stroke yade e na aka wato ho a wo je wo ho a enye obi peba wapa wonya obi de enso kura yeli nompe ene ne nkasem senka wo tutu anamone aba Naskeba clinic a ya de mfidie behwe nipadua ni mu ya de aduro beka ama wanya wa hoto Naskeba clinic ye kuro ya so yobi a hanie hawo wo yobi a fabrodo hawo wani wanya hawo ewo ho menka asefre mesro donko nipa nkwa menka asefre me say test it. I don't tell you to call, I tell you to bring WhatsApp voice note please. Okay, when your prostate problem and a kidney what the chinie winya no ye me pau chow tutu anamo nabra henema kokoben Naskeba clinic ye ni wholesale edi animhwe ye be hwew ye be boawo ama enepa akoso ede amawo frɛ Naskeba clinic for e was 0244 120 269 0244 120 269 unya fresa ahoma we ya Naskeba clinic for no bekasa afedia wonti asie bia no obekire mu nso kama pa na ode amount eba heba center banka se ba nompe wono nso nie sabre ya ye kasa die ba wono na asante mantamimu ya gina tumu agina die se wo obi a wonya problem wo won kasa ho nko ade a na bia se so tutu anamo na wo ba eye ba eba center papa no wa ben na obi wo ho a na ne haw no akwakoye na kiri bremo obi di akwakoye na pone na poso obi di akwakoye ni dompe no echimu ewom na hwe enti onamo na dompe ne kasa fabra ba eba center na yenhwew yamwawo ema enepa enkoso wi no kura to nkyane a wa wanya adwenimu haw etwere yade yafunu kuro wakoa na enkono bra kumasi atonsu agogo aba yaresabia no achi pe ene yewo eya afre yen wo 0243 08 0244 08 3482 0244 08 3482 na wone Dr. Ba enso emo enkomo afei Agbeve Herbal Hospital ewiase aduro wo fi oye na se wotutu wanamo na wo ba bepie Agbeve Herbal Hospital a ya ye krado pa nso se ye beboa wo ama enepa atumi akoso ede amawo Agbeve Herbal Hospital sabre ya ye ka se ye tutu anamo bra Agbeve Herbal Hospital wate na ba ye bemu aduro oyare pa nti uba Agbeve Herbal Hospital ye bemu aduro no kwasem ne se uyobi a uti eye wo ya atenka de atenka kura wuni bi wankasa sebe waye mre wo mpam wo hunamu ani ensansa ruche wo yafunu ya wo ya ena sebe awon so kura wan ya odin Agbeve Herbal Hospital ya ben Agbeve Herbal Hospital ya ben ena wo yobi atidi ya de enso hawo wunya Agbeve fever eya anom Agbeve tonic obi wo ho a na ne de no akwakoye koku ono nso ni moja akra ta awewe no akoa enko no Agbeve tonic na wunya Agbeve bam ni nso bi na se wo de no akwakoye se wonam nyina ya oya oje wo ho enye a eduru a ebeboa unie tutu adamo na faka ye kwadwe so na odi esiwo kwa amu station a ebesi wo no ye ne station no ne di animhwe pepepe ye wa adakoja achefo asase sumum na ya afre yen wo 024
6595 na yenyo so. Okay. Amanfo adwenkyera mode aba ewo WhatsApp voice note no. Mama yemo ofa edikan no na yemfa mama. How. Great. Salut moi hadeba Asem Beba Dabi. Me chache etifo nyina. E frame me Alice. Me ka se fo ato sushi factory. Asemi dia pasolo okay dia nene yele nana. E ara se sembi no mutu chele yo na commander no so hwe yi so age bible. O hwe yi lo so yale la Krobea. Bible na waje no hwe yi pa. So say yale ampa so no yale dia. Ya mensa ne yale nemum. Papa ya semi dia wo so mo hwe no mu gina. Asem Beba Dabi. Krobea. Momoni djuma pa modi. Mechia oba de chia mene akraba mpofo. Krobea. Me de mi jibudi. Mama police for mo solo no animu ya di wombia mu be mu. Ya frɛ me kwabna pon me ka se fra Asante be kwa idom na se muni nyame nya. Good afternoon. Mechia motiefo. Anu bia o hwemu bia. Me misu si ene de. Misu se bibi wom. O de koye nyankomade. Na se o mo de koye mera nyankomade e de aye pe bibi. Misu se bibi wom. Munya na monte brantian no. O de ni nya na koye bibi. Nana Krobea Asante me wa ho. Nana original chase ni do na frame Abijo. Minimum afase kwajo Magalito resisema. Nana molu market kwa na no pani de djuma. Nana se molu market for Kebedu. Yes ya jiwo wudwume de ya tumni na asem kuma. Aya de kyeresa ya de suanti emfa ni agro. Nana Asante atim ho no so kitwa asem kitwa bi ansi ho. Ha? Solo no me de mitusu se ton na waton papa vi no. Na no kure no won kan kyere ne wofa no. Ete wasa police force akwache no na mla eni ni di. Nana wudwume de ya de kyena de champa. Me kyam da bumpinu wasi ade. Nana Krobea just in a case of chamo ni se me de mo kota. Papa no twia fa no so hwe na bla na o ti wona anyi sama papa no kwa twia fa no so bia o ti mi agbefa no e de na duma adum no o ti mi akwa ko wo se ono akwa ko wo Asem Beba Dabi. Anaduma na sembe ni when you at the age of 27 years what mi ayila within 2 o'clock e be si ade chinye on chin ka onye no what mi asa ko David Asem no ka Miss Chania Bisaheba capsules. Madansi, hey, and to what in your pan and what's the said Bisaheba? What is Sasa? Mendia, wouldn't be. And not dear, for once, my jewel, I do Saheba Messana, who come from Mammy. Oh, my number Tiwadansi, Miampa, Caneno, Namis, Namitina, Chime, Nami Coco Yadia so teach me. May no matter do Saheba Messa, and the Maya free. I do some radio, yet tried you when you watching. Yes, the young Coco Rocasia. Me say, a person crony adjumatin baby. Sanya do Saheba Messa, and come a woo now. What don't I cry, Miss Mabua Basu? Nan say, dear, Ujina Brand. A fire do Saheba campus, no, say, some Midina, who's a me a Bamamua. A genie, a young of crap. I do some rate, or beer to me. I just a painful, a battery I won't down for anyone I want in fit union. Come on, say, to find out of what to say about Santa in the clinic. I was swimming macro, go filling station down Wemu, and a swam Pentecost I saw down. I feel I have a shopping from a CPM. Free 0500 110 115. I do Saheba, my dancing. Sama you obey. My pomu di beko here na 21st clinic. What 21st clinic dear? Esno fidia ye di yenhwehwemu. And esno fidia ye de sayade. Ye wo emfidie ni nrupa. Ye de sayade o how bia ni atri. Akoma yade. Efikyire yade. Ahohwehye. Wo sisi. Wo to asentini atwetwenwo. Ye funu awone enam nsensem. 21st clinic. Ye twa scan. Ye yemojamu hyehyemu. Afeti esumasem. Se wanti wini pedua na ase a. Wonte ayare ase. Esno se wa ahoden. Ana esno se wa apomuden. Yare bia woni efire. Enti
no madu abra wonim yare no kofa bai ene da ho no 21st clinic wo branches bebre wo Kumasi uba 21st clinic wo ahwa omone ahwa total filling station nedi animhwe a eben Alpha Radio Accra ye wo Domi market heavy do dynamo a yen krobata bin so wo BA any seshi freyen wo 0540 311 311 0540 311 311 ana www.21stclinic.com 21st clinic ana ye wo krom. Okay, yadamo ase yakoya yaba 102.9 FM OTEC enna UTA wadaroma momfa nchaye ase nene wo fom enene wo fom yataba phone enye papa kase munyusu phone papa wo de media no beba obu munyusu phone papa. Okay, enti opanyini se ekokoba se bia modeshia no mo ahuna mubeja amanaka pacho Dabi unyama nenka Dabi baby esa so fa obehu di hye bia obefa pacho o suspect fa play bi o suspect say bibi ikoso ende yampa die na ma suspect sa ebi say e ban na nsema nkrofo kan no e ma ehu aye de abomi amanfo kan nsem say this was not the first one. Yes, ye. Enye de di kan ade even so do bi ko ho ede akoyira odo obi atu kwan ama nipa na akoyira da almost krumofo no mo ka se ni ofa ase na ni bla sana bugufo ne yede and yes yes de ya da ya fa no nya asem to dia yan hwe de police fo ne beye ya ni anso free na akoi ya wo patuo e wo program yi so ye bema na di wo wasem wo yachi ye bema na di pasolo achi na ya hwehwemu ahunu ba bia akwada no ofaye wate pacho yo ya da se Donima Steel Complex awiai mama ye na monsomo ase ye ne di roller gate ene automatic garage door no ye de aba na ye nyoma ye de abai se wo fie wo garage owo warehouse anase owo shop na se ode wo hubo Donima Steel Complex a ye be ma roller gate papa na de ato ano wasi efie kama modern home o garage door no ma yemfa Donima automatic garage door ni bi meto ano eye pa na ebeboa wo ensuogu so awi aboso enwe na ache empopo na edin so se kromfo betumi abuo na monka ye tropical nails no nadoa no enadoa emprempre Ghana ha carpenter fo agi atom wonie mesrawo emfinhia duonu ni akire ni aye tropical nails enti se wo penadoa papa na de adi udwuma ade ese so yo ene se obeba beto tropical nadoa ni bi Brakumasi asafo YF junction ya ben GR freya 0244 12 3325 ana 0244 46 1539 na yene wonkasa afei Savior nuane Savior Foods enonso ewo idwaso sabre ya ye kasa idie Ghana ha aduane ya Food and Drugs Authority ne nsa pem ne bo na wagye atum se eye aduane pa eye Savior Foods na sa aduane se wo yobi a oya diabetic patient se wo yobi a sichire yade no ene wanya bi a wakoa enkwa aduane a obedie nie se insulin pane ne atwa ma na wa brabedi Savior aduane bi na obejai insulin pane ne wo Fred Dr. Savior se sia na wo ma onuane ne bi ni why eye 0555 5 ne yemiensa 78 9698 0555 78 96 98 ofres ahoma we ya Savior doctor no ankasa bejo so na de wonte ase no akirem na wode amount afei kosua powder ni so odwa so whole egg powder ya we no eye naturally made yemfa bibia amfrafra eye kosua no ankasa ene ye de aye sa powder we na de entie ma ye ne se ohun se obi pekosua obi de ye ne nneoma se nuane kontomre nuane wo ton obekoko fa kosua no dodo mu de ba obeba na abobo agu ho na ye ne ka obi so kura wo ho no de besi wo be che kakra na ye ne ka obi de be ye ne pan no
obi de ba be ye no egg stew okoto wodwom obeba na abobɔ no ntumi nya egg stew ni na no hesa makoto tonkosua na oba ade mesem de ba be ye me enyaado stew ni bi ade na obo enyaado ane ntam se minim ni awpe se wo pemrewa na apa aponche na opa enyaado abomu akwa wuni me ana also be wododo 50 and they will say until me nka say wo pe wo me wa bom one time me be go brush we dey akwa bi na anu bi oba ha o say nyankopon ayi a kire ne say Ghana adan a ye wo Ghana nyina wo bebupu ni nyina agu na wo wi a one time we sit down ne wo heaven enti obe jadan ni nyina free heaven na be gu asase ne so brush enti be si wo one time sana me be ye no me ye ni brush na mkomanim enti unya kosua powder ni bia eye brush one time na wo ko wanim ahodino na hyemu matonchom eye easy to carry emobo how whole egg powder kosua powder na enie freyen was 0249 69 5581 0249 69 5581 offer our number we are oni kosua powder for no ebekasa ba bia ton nuane supermarket mall ba bia edwom stores okwa kasa mi pebi nipa ni bia ma number we no mfa nkofa bimra opanyini akwa aba ya kasa de ma me wate bajo no o to say metiapo de nyankopon ase ufri he na bai free atonsu ho na ate ana ufri ho na mtie ote ho atonsu ano atena enfie mienu nie dwuma ba na adie wa atonsu me photocopy na isa ebo latest ya bi wa no kasa memem we be ma why me photocopy na isa latest ewo tasap store wa atonsu ade asam na ato wo afrase no mbosu me to so duba ko meti me fidi che me won se mi phone frefre nko hia numbers bi frefre na yes me di numbers na chi nti beti ya se obi ka che me se isika 5 million abe frem sikam Asem Beba na Dabi. o ka se fit achima na me first kan mra anyesa obi dum me phone no na o ye dwuma MTN akra on ti computer na chi otediachi computer na chi sa no ka che me nti mama touch a phone mfam sanka ebo anajo 12 obefre me na one makasa Asem Beba Dabi. chese wa lock phone aloko phone sa no pache eche mi hwe na se entisa but osan frame ka jense o ebo 12 na mefro lo phone dia lock no nti anajo 12 no na ofre na onim ka se o ma me number si bi se me mubo onso tena ase ya ma na jo 12 ne boy sa na wo hwa phone na ne aloko na mpa bi hwe no so ne loko no me hwa phone a wo use yi kire me na me hwe kusa oh class mon pajama no na hwe touch ya na touch phone enye touch keypad ni nyina ye banche ni bia okay cassava na okase se minya phone fofra me fanka ho kasegu ade ni mo kasegu ade kase minya phone fofra me fanka phone na mi so no ho na so oni mi we de kasa kokoyi kasa na tuntumi o kirem dia me fanye ya me tuase hu se atro baby amount enter amount so ka chen so e code ntimi cho 200 22 nam cho 0 miensa wa wo hu se enter amount abaho eno ono ka kire o se eye code enti kire 2000 that's 2000 sa ma se ma tro ma wakati so bo code no na ma bo Asem Beba Dabi ne free so sa empre 9 Asem Beba Dabi. ni nyina o ma wa na ye o ma mi ana me na wa anso na o ye
Penye nya asem kitwa na meka sa. Na se IMC sini no. Ayo sa wo hwe sini. Sa. Enti de toso enum no na keska no 11,001. If say 11 million. Say oh yes I'm pre 90 wo send 2000 baako 2000 mienu 2000 miensa 2009 8 million 8,000 Ghana cedis. Ni nyina na wo phone ne so. Nyina so phone. Toaso. Ena afi eto so enum no. Ase afa na mani aba mo so. Nti o kase oh Mr. Ajima frɛ ya de na make a chonam timpacho Dabi. Tinisi kono. Afa na mahu se watwem sika. Tim slow de per samba na mema bi. Ka ten se me fa me sem fon fro. Tim friend prenu nyina wanfa. Tim twen na otwe. Nem dis number de frɛ me me didi o mun tentem sa na to so na se du ba biam tuntonu ante na akuakuakuakuo. Tim tu wo hu ana ma so me fon ma hwɛ so bi fon be so a ma ntimi yesa na mkopie me ma no so udidi ntentem ewo meaya a wom tontonu ane tobo ansa e de na ba utrimu e ka wo se di ntentem ewo meaya a wom tontonu ane de na ma wo suspect ye me bomodia se minya ku na omo yesa ayi no omma ni ska mehu se nipa no ne wo kasa no nim no o se wo free tachi man na ono nete MTN for computer echi wa Accra no bi o what echi ma o ye na nete computer echi wa Accra e na wo gi ni di ye enti wo wa send this can o de ko e de na san ba wadwene mu se kodin tentem e wo ba bi aye ton nuane no to ana ma bibi ka tem se minni echire hwe ade se bia na me sabeka ana me hu nkofukro adwe bam trim no enti na ma wo ko ho enti me yese me ye me send the 11 CD ama sa number na frɛ me no me ya do reference number ho na memia ne mpa ko dia bego na ma fa pen paper na ma tro sa na binya me ma nyina di tebra numbers do do send wo ma o send this so numbers ni ye nwotwe numbers nwotwe ni nyina o send send 11 CD me pa kyerɛ sɛ wo send 20 million no and dem ko number ba so na ye den na numbers be nwotwe no unya sa numbers no se emse nipa na oneme kasa no emso onya seska no emse ohwa odi kotudwa se hode entiama ase na different frefrefro esa wo mo nso be pe wo sa kwan na so sa na mhu no sa wefo sa me dase e hwa bre sa dia I say oba dia I say enka tete no stubborn boys no o ma ko ma pe no ma kunya ba ko ko chale e hode se wanka o me from say just wanka de chale hoyo ma ko me ma ko o so ko so uza ya wa ne uzo so ba nti e bi nie okay e na e ye dai nti ba sa no na kasagu ade nim na kasa dai ba sa no na msisa de a me sa tentim de na me de bekoso ana ma cheke se minya o ma nya e no de dadi kan memenda me ko ekuo ni twato no na mhwe na mse me freye na ba ko biti ho o hwe TV me frɛ na number no ne phone ani soye no o hwe sa wa nyai ya kasa de wacho o hwe sa no wan fa phone no sa frɛ to so mienu no odum no na mse sure na msa frɛ number foforo no nso so hwɛ saa no na so twetwe nani na ɛyɛ hɔ a nti yɛ na esi no msa frɛ no ye to so mienu wo dwane na ba bia di dwa no ase ni abranti bi opamade ɛyɛ ayɛ hwɛnimu ɛfrɛ fie no Sapele House wo aposana se beso wo dwane kɔ hɔ na msa Asem Beba Dabi na otwe ti ma mu na otwe na msa kɔ hɔ na akɔyɛ saa ntentem biom no ye no na mnya omo na msa dia mawie na hɔ no second time no ye dey second time no kɔɛ no ko na brante ni sa gina efense e mo ho chi ti mi frɛ no de dikan no
twitwitwini me hu so amfa ne sanka phone nam sa fresh can say me fresh can time no was dum phone Asem Beba Dabi I'm fair boy back no internet na boy no switch TV ho sa ne chihwe me na nim hwe TV no ano so no so de na so me san free the tof me no so dum no nam si okay so dum ma fra me hu so mo phone ni aso so ni problem nam ko hu petrol team OTEC 102.9 FM nam ko ye case nam ko na ko hu si adi bo e friend no oko hu CID to aso bread friend no mamundi ndase na me de masam tu ni tucho mi bia kama nem kanya se menko nam ko hwehwe nam si okay ma hwehwe bibia hu bibia nti the best thing is ma push for ko chiwo ya che wo mo ya chi wo mo aye se si a boys ne da so dem omu chi wo mo na je chi na ye beli wo bebe wo ya beli wo nem dum ema mu cram officer was a offense station e ka ten so ko contact tracing there's a number tracing and he said ko phone frame ya both Vodafone and MTN onu da buada ena ye contact tracing no wa nye se onu mu hu ye no mu se you know sa intentem na medi wo mu na medi kochi wo mu no bibia ejanu nti chief ni ka den so nko fence electoral commission no ho don ko hwe so binya face na onu so da buada nti me hu se ye release wo mu phone sa mu Asem Beba Dabi no anu ene ochina ene omo ko ho don ye busa wo mo de wo mo kan de ensema eba se mo twoma no kwa police ni kwa man tena wuru mo ko na nipa aba ho no do so nti o ma me se minyina bonte we ye opanyini bi a what in fie say atwoma di fie aduonum enson 75 mpatwane mani nsan wo kasa mitio wo ye de na unya sa tam 91 million e wo phone so as at that time that's pass so busanya 57 years okay that's pass so busanya sasemu me ase me wie pole na ase minya dwuma nya tim application back ma ko 70 nyina amfa na me ase ma me fence drink sport o be kwai e fen Ghana ba tinase kusa tobo ma ho ansisi o ho so obenya 80 million wa be yira de ya na no hye onya abotre o de nya abotre ma ho nsam ha yataba manentwen manensuo no manentwen why na ye ne doctor nkasenwie na ye nhwe 1 or 2 nsam ha manensuo no why na ni suokra aba se ko me person ko nkyere kwan a ofa so a onya seska no go so obi betumi anya seska no pa na basan ko fo we na hey omudi nro bi na ya adwuma na mama ne ni anna ho ya samo doc akwaba ya bruna ya gomono etie for mo twam ya besa ato aso ebedi etie for Dr. Prince Efri Nask Herbal Clinic wabedru agro ye de no na ade esa kontuni enti mama minim nkomo no a etoso mienu no Nask fo ena da bia me ka woni asem de kirewo se waben senka bibi wo ho a me de betra waben no aka qualify wono mo a ka me de beka ho wono mo wonuro en wo mfidi a wo de ye nhwehwemu edi wonjuma na wo bi nsi kirododo matwa na Dr. Abidru die dwumadie ben pa de ne hamia me ba Nask Herbal Clinic me nyama hoto doc Meda sinana ma mentia woni watiefo nyina emfamra Asem Beba Dabi dwumadie so Nask Herbal Clinic ena moti en kan sede na edin kan e kan ye no na da bia ye ba kasafidie so am be kase adanse ne nkofo a efrede abasobode e de emanana ne nyina ne se wo kire won ye kire akwan e won Nask ya so ye no obi a oba ho bia no ya doctor fo ne enwu anim ase esan se ya to yembo ase ayenhwehwemu ahodo e de afenno ho enti da ne da no adanse de kwan na e koso enti me kase Nask enyadru kweda bia no a ne nkofo abotenku etie yen esan se
wɔn ho yie paa sɛ wɔn yade atena wɔn soɔ no wɔni baabi abusua ɔde bɛkɔ ne ho bɛtɔ no ɛgye sɛ wɔtu nanam ɛde aba nask herbal clinic ansana wɔnyana ayaresa na adeɛ sonko a ama nask yɛda nsono na yɛdi nkunim ne yɛde abiduro eyi nkonwa ɛwɔ asanteman mu ɛne nkranman mu nyinaa ɛne sɛ nask yɛato yɛn bo ase ɛwɔ adɔktafoɔ a wɔnim de deɛ ɛtɔ so bienu nso no nask yɛato yɛn bo ase nhwehwɛmu ɛde afa nhama ɛne mpo ahaban bia na akonyini bia ɛsɛ sɛ yɛka bom ne dubna bia wɔsɛ yɛde sɛn adeɛ no yɛto yɛn bo ase yɛhwehwɛmu yɛn pepere yɛn ho ɛmfa duro bia ɛmfa mfrɛ duro ɛnkasɛ kɔnum wei na yɛayɛ duro no nyinaa wie no adeɛ abuo nipadua no sɛ so wonya duro no na wode ma nipadua no a so wobɛtumi ade ama no yadeɛ bi a nadaa bi ɛno nti na ɛbɛhia sɛ wobɛnya mfidie a wode bɛyɛ nhwehwɛmu wobɛnya lab center a wode bɛyɛ nhwehwɛmu wobɛnya scan unit a wode bɛyɛ nhwehwɛmu afei wobɛhia physio center nso a ɛno nso wode bɛboa ama yaresa no akɔ ntɛntɛm ɛne mfidie ahodoɔ a sɛbi mprɛduasa ɛno nso bɛboa ama yaresa no akɔ ntɛm wei ne nyinaa ka ho bi na nas aka saa nneɛma wei nyinaa de abom ɛde ayaresa no aba fo ɛde aba fam ama obiara ɛho ɛtɔ no enti abusua meka sɛ ebi a wonua bi ka kyerɛ wo sɛ nask me kɔɔ hɔ no ɛnneɛma nyinaa kɔyɛ ma me a ɛnyɛ sɛ ebi a nanum ɛna yɛ ne na sɛbi ɔtitie ne nyinaa ne sɛ ade a wakyini ade a wɔsiri sika mpempem kɔɔyɛ no a saa yadeɛ nankɔ no wɔde sika kumaa bi o ɛba nask herbal clinic deɛ na wɔbubu agu ɛfam mfie bɛsɛ nsia mfie num mfie nan na ɔntumi nsɔ nanteyɛ no ɔdɔfoɔ sika kumaa bi ɔba nask herbal clinic nanso sɛ nipa no ɛnɛ onkuta pomampo wɔn a na nante yɛ ne bibia wɔn na wɔn sisi agye wɔn abɔsoɔ wɔn to asentire no twetwe wɔn so wɔn nanko kom mpo ɛyɛ a na wɔn ho woso sɛbi wɔn widiam nyinaa hyehyɛ wɔn ɛnɛ wɔn nyinaa atua na ma ɔba ɛba nask na wɔtwe mmienu pɛpɛ ɛnɛ saa nneɛ ne mɛ nyinaa yɛhunu wɔ nipadua no mu wobi nso a na wapɛ awo abra onya da bia meka mesi awo ho nsɛm deɛ afie twa mu no abasobadi ne abadintu ahodoɔ a nask yɛgye yɛn adɔ yɛ dɔktafoɔ gye ne hɔ na bebrebe ne nyinaa ne sɛ wɔn na wɔba yɛn nkyɛn ɛnam awoɔ so nyinaa no nyame nam yɛn nsa so ma ɔwoyɛ ɛno nti yadeɛ bi ɛhaw sɛ yɛ prostate emu haw biara no mesi ma ne mɛwie wɔ nask mpo sɛsɛ bi mprɛduasa ɛyɛ fibroid anaa hepatitis B anaa ovarian cyst ɛna ɛhaw yadeɛ bi ɛbɔ din frɛ no yadeɛ biara ɛda wɔkyina nask yɛtena se wɔ ahenem akɔkɔben na tena yɛtena se mesi wo deɛ yadeɛ bi ɛte wo suo biara no fabra na yadeɛ no ɛwɔ so a mpo wo deɛ wakɔ hospital yɛayɛ nhwehwɛmu nyinaa yɛnhu baabi a yadeɛ no ɛwɔ yɛayɛ nhwehwɛmu biara yɛnhu baabi a yadeɛ no hyɛ nanso wo deɛ wote nka ɛte ya wɔ nipadua mu ɛsiane mfidie nwanwasoɔ a yɛakɔfa bɛgu yɛn asoɛyɛ na ɛboa ma nhwehwɛmu no ɛyɛ mmerɛ ɛde ma yɛn no ntinɔdɔfoɔ ka wakoma to yam mesi yɛ fidie na ɛwɔ hɔ na wode nsa to so no kyɛ sɛ woamfa wo nsa anto so na sɛ wonya de nsa to afidie no nko so deɛ a yadeɛ no sɛ wɔhyɛ ntini mu sɛ wɔhyɛ adwene mu sɛ wɔhyɛ kasaa mu sɛ wɔhyɛ mogya mu baabi a yadeɛ no hyɛ biara no ɛbɛyi no nyinaa ɛde aba ama yɛhu ne yɛhunu a yɛde ɛho aduro nso atea yadeɛ no ama yadeɛ no dwane afi wɔ abrabɔ ma nso nyanideɛ atumi abɔ ɔbrɛ sɛdeɛ ɛwɔ sɛ wobɔ ntɔdɔfoɔ hyɛ ne nso ma me sɛ nask herbal clinic mesi saa berɛ wei no yɛni berɛ a sɛbi yɛwɔ normal times mu a obiara bɛtumi ayɛ ne nneɛma sɛdeɛ ɔseɛ ɛno nti na nask adwen wɔ bibiara ho sɛ nask deɛ woba na wokuta 100 Ghana cedis titi wɔ sika no 1 million wonya saa 1 million ɛyɛ 100 Ghana cedis na ɔdɔfoɔ tɛ ne yɛ wo folder yɛde bɛma wo yɛkyekyere wo nsa wo OPD ne yɛhwɛ mu do yɛkyɛke wo temperature no ɛsɛ 100 Ghana cedis no mu bi ɛno ɛsi a ɛnsi yɛ afidie na meka sɛ wode wo nsa to so a yadeɛ bi ɛyɛ nipadua no wode wo nsa to so ayi pie no ɛhyɛ 100 Ghana cedis ɛyɛ 1 million no mu bi ɛno ka ɛno nsa nsi yɛ ebia na onipa korɔ na ɔbaa no doctor no tie ne ɛne ne nsɛm no ɛne afidie no screening nipadua nyinaa wie ohu yie paa sɛ yɛmfa nipa ne nkɔ lab ebia yɛnyɛ mogya mu hwehwɛmu maako du maako mmiɛnsa yɛmfa dwonsom deɛ nka ho anaa agyanan anaa ntasuom anaa ahorɔ yɛmfa mpii so mfa me nipa korɔ ɛno ɛka 100 Ghana cedis ne wo bi ɛno wie a ɛnsa yɛ ebia na onia korɔ na ɔbaayɛ no na nipa korɔ ɛsan sɛ yɛdidi ne ɛdaneɛ so ne ɛnom no afidie na wode wo na asisi mu a ɛtwe firi honam nyinaa mu no na wo nipadua no mu nyinaa yɛ firi
wɔn na sɛ bi sradeɛ ne nsufin bi deda wɔn apɔ so atwi nyinaa de firi wɔn nipadua mu no ɛno nso ɛka 100 Ghana cedis ni bi wonya nwie yɛ ebi a wɔn na wɔn nan ɛyɛ wɔn ya wɔn na wɔto ase twetwe wɔn na wɔti kasa ɛyɛ wɔn ya wɔn na wɔsisi yɛ wɔn ya wɔn na wɔnya stroke yi nso ɛka ho bi ne nyinaa ne sɛ mfidie mwasoɔ no deɛ na ahyɛ wɔ hɔ nea yɛtena so wɔ hɔ nea yɛgyina so wɔ hɔ nea yɛhyɛ ne sɛ mpaboa wɔ hɔ deɛ ɛnante sɛ deɛ ɛnante wɔ abotea so ɛwɔ hɔ deɛ ɛyɛ mpa no nso yɛda so ɛwɔ hɔ saa mfidie no nyinaa wɔbɛfam no ɛka 100 Ghana cedis ne ho bi wowie a ɛnsan yɛ ebi a wɔn na wɔn ntini ne nkasɛɛ mu deɛ mu no anaa ebi kora obi wɔ hɔ kora na nipadua mu sisi ne yie na wɔsɛ wɔkɔ ho doctor na wɔn deɛ ɔkɔ school no nea ɔkɔsua nyinaa ɛyɛ ntini ne nkasɛɛ mu nko adwumadie no ebi abɛkɔ no hɔ na wɔde ne mfidie anaasɛ sɛbi wɔyɛ physical examination ɛno ɛhyɛ 100 Ghana cedis no bi na wɔwie a wɔde ne treatment ahodoɔ sɛ pii wɔ so ade aka ho ɛno nti ɛda wɔakyina yɛtena se wɔ ahenema kɔkɔbɛn nkranfoɔ nso tena se wɔ taifa ne ɛwo hia ɛyɛ 100 Ghana cedis ɛyɛ tituo sika no 1 million ɛno nti mprɛmprɛ abusua fa namba no sisiɛ frɛ na gye wo code wogye wo code pɛ kate no wonua mfrɛ sima baako anaa dɔnhwere baako dɔnhwere mmiɛ dɔkoro mmiɛnsa frɛ me nneɛma nkɔmmɔ bi a ɛkyerɛ w'adwene bi a gye namba no sisiɛ 0244 120 120 269 269 0244 120 269 269 enti abusia bere won saka namba wo de frɛ na gye wo code CCA na ne ye ka nyina sɛ nask ye wa ahene makɔkɔbi kuma ase saa na nkranhye ye Taifa Davi Junction ɛno nti yade bi ɛte wo so a agye nsre pe ɛte obusuam ana ɛte wo so ɔdɔfo ɛda wɔkyina me se ne ewu hia ɛyɛ 100 Ghana cedis sɛ wonya wohia sika bi abiem ɛdɛmo no wo de bra na wo ba sɛdeɛ ɛna no papa bi ɛso a nabusuafoɔ nyinaa no nana wɔte aponte pa otue dua ɛde bɛkyɛ yɛn no ne nyinaa ne sɛ wɔba wɔhwɛ lab a yɛyɛ no deɛ to so bi mfidie ɛde ne fefa mu o afidie ɛde nsa to so no wɔhwɛ nneɛma hodo yi bɛn na ka sɛ wɔhia ne statement ne yɛ print ne nyinaa de ma na de yɛkyerɛkyerɛ mu wɔde kɔ hu ɔno ankasa ne personal doctor na ensɛm a yɛka yɛ nneɛma yɛ hu yɛ nyina mpaniampa ne nyinaa ɛdam na ɛduru a yɛde ma ne sɛ ɔnkɔnɔdɔfoɔ wɔkɔɔ yɛ no nneɛma na yɛ nyinaa gyae na nano papa no wɔne na busua nyinaa na ɔmoba no na pɔnkye saa taatoɔ sɛ neɛ nɔkta mayama no ɛbora dwen ɛne nteaseɛ so ɛno nti na meka kyerɛ obi bi a ɔtie me sɛ ɛnye ntom sɛ yɛadeɛ na ɛtɔ soro bɛku wonya maa nask na sɛ wobɛnya gyedie nko a na watua nama de aba nask a sɛdeɛ papa no di adanseɛ no na ɔde aseda taatoɔ de baeɛ no nso wobɛbɛka nask adanse difo no ho bi ɛno nti wɔbrɛ a yɛsɔre firi nkonnwa so no sɛ fa namba no sisiɛ na yɛnsɔre firi nkonnwa so 0244 120 269 269 0244 120 269 nana mo twedi amponya okese onye okese nso atiefo naskefo wonom aben aduro wo fie akasa aduro wo fie na onom de dwuma de mfidie ni hwehwe nipadua ni mu woni haw baba nana wose nana ye wo kagetia sesie yi a ye kasa yi ena ye hwe udwumadie no live onyame ba na Sandra ena wose udwumadie na ye educative nana ye da ase pa wate David Brian Brother Krachi wonfa dwumadie ni agro wa tafua o say I love your program o share yem pa ko Facebook no so o share yen greet you all Krobea love this program so much Young G ono na ekasa no ena Prince Kwame Jesi ahe ono wo Krasa Apostolic University o say akra men so me hwemo pa na ensem ha Christopher Edujamfi o say akra ya Krobea Asante show na ye enjoying show koso ana koso wate na mensumi tie mo yankopon kira mo number 1 radio station Oten Raphael and what can say ye Kwame Adoma ko wo Ashtown was na Krobea Asante. I'm really enjoying the show ya das ya there justice was say I like to watch this show pa so am mazi post office and na Krobea yen so ye wa sabre ya ye ka say ye show koso ana koso
Nana Sare and one spanner. Yenina Yawaha. Juliet Pokria was a God bless you. God bless you. God bless you. Okay. God bless you too. Yes, and bless you. In booster bar mess channel, police ni nedro no. A draw when as only pedium baby or ya, unya binomoa, uni how. In booster bar mixture. When your pressure and a liver problem, kidney problem, ubu unsa wo hochero. Why ye mrekra won pem in booster bar mixture. Oba OTEC if you have binyabi. Baby a tone will be our kwa kasamipe in boost. For police ni was 0246 208496 nanenkasa. And we non so cra to China, Caristic Ventures for, and so the Zahara mixture and Zahara G capsules, on what diaba. And then we are dear bin wakotia wakwa pe Zahara mixture. For Zahara G capsules ni bi fanom memene, nanumuncio no, then ye wonwajuma. Nasa problem na when yanenko. Bema why yemre wompem se when you so sa. Pe Zahara man capsules. Na dienti amwayem de nenyim free ho, nanyu ahotowai. Baby a tone will be an okwa. The open budin. Frayen was 0246 348334. Na yano kasa. And na 21st clinic and so ewo kumasi ya. Wani total filling station ni diya nimshe. Na hey no. Sa woba. So you be a watu se. Wanentu ana wanentini. Ya nentini no. Emuche chung. Waja wahwenye. Woba 21st clinic albinyu ahoto wate. Yadi mfidie yenshishimu. Yahunu diya kwa fabaye niye diya draka. Obi so kra wo ha hypertension ulcer typhoid yade enam yade ni nyina bi han stroke eni ndura na dwo ntumi na bra 21st clinic ne amwa 0540 311 311 yenso ye number ofra ye ne ebeje so Top Coat Roofing so number 1 roofing company a ya wa akokɔ spares barkase kwan so ye ma won chance papa de aboda ne so ye mpopo enframa betu nsuo beto etimdie tim wate brabe fa yen yenkɔhwɛ na ne nya estimate ma technical advice chron chance ya de boss we beboa free estimate ni nyina enyo ni emfa chance ni begusuma ho kra enso aya mo atua ne kakrakra Top Coat Roofing yadwuma ho te se fra yen was 0554 316 281 and 0502 711 904 Future Life Smart Food nimdifo na atenase aka nimdiabo nimdia so na ye de aye sa aduane wunya bi de ebeboa Future Life Smart Food aduane na aduane ya Bolivia Enterprise for na akofa aba ya de bi e ha wo no de bra na ba kirekire mu kire yen na ye ma ho aduane na adi wate na di beboa pa wo de ya de bi a immune system na ye weak ya de bobo basa bra why 0242878090 so for line alignment ye ne multi home edi animhwe ewo ho papa aden na wusu aden ompa so amnya yes kano ase hwe fom na me ba ya me prepare ma me store ni ade anu twa me kabusu me tinana me rawosa ozenyin penya na aviate university na se polea obeba fom sa aprapra this drinking sport na I say o di pisca adi ashe obrase ina mana bravo Asem Beba Dabi ana me ya I say de course wa na bibi shia bi hu ka bi wo askwa bonglo na I'm friend to it at a born war form that time no 200,000 that was 1992 papa na me ne kasa no e se o de kan bi sifi amami min tu tianga kraka mi tu awia o de kan amami papa nyini ahwene tobo wa mama am kasa kra me raho amami raho databa mon suspend show no we no na mo fa nshechina mon fa nshechina mami ai papa nyini nya botra ni am fa nshechina wate build it or ai obre boabo asika no kakra de be start abrabo tumi be talka ne de keke ka ho kra o ti adwuma kakra wan ye ya nyenya sa sister ni ofo we ho no me ko omuso
no me e kosa nkofo we so no mehwehwe ma me enya asam ketua wo na wo fa kwan bi so na wo hwe papa akokora we wabiri nani so waje ni sika hwe tam wo ka so hwe ma me nka fa nkyerɛw se wo bie ni ho kwan obeka kyerɛw se ofon mabroko no obie ni sa kwan no obie ni sa kwan no obade emi hu ya tap say na so su anamra akora we de se bre ya so awi nti ma nya na odi nyambo akina no ehu de yankopon ya dom akina no de baba na sa boys ya ose omeche wo mo no boys no ewo atonsu yese boys no ton fried rice ewo atonsu wo ene ye besuma petuo ewo atonsu ewo sa boys no na ya follow omunye they are very bad boys Adamu Azuma ose wo hweye mesra mo enra me ka kire mo se me mai ba ko pe single room apartment na wahan enti mesra se uye obi a uye fiewura na owo single room yeah hoye kama na se porch da nimu ana toilet and bath kura nso hyimu na wafresa number we owo sepebu krom as korema mpon de chemso na akosi agyeman potamo hey ana se owo Kenya asia ana owo odium area nso tek odium area hono a ho nso ye kama na wafre 0595 603351 0595 603351 na wafre udidi eja ya opoku owo asuofia kokoben eja ya opoku yese Asem Beba Dabi dwumadie omfa ni agro kra wa asuofia kokoben ho awiamu mi emfansi ha ene eja tawa phone enye papa kra nti ama voice note na am de buy ni nyina oba na wo fom sa onyusu phone papa media inso awasa de ahwe obi wa mani asa papa akwa we se me phone so sa dey nya odey Dr. Cash beto aso ne enko yanima beto aso Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi ama dio was masia home ama dio she ne yonko bia obe konko asumu bio Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi ama dio was masia home ama dio she ne yonko bia obe konko asumu bio